What's it? Just a woo yard, dear, young woman, the Biao ye. You must say, I'm my some of my young man fro. Ya too who? Ya too a son of me. What now you be beer moon? Eh, Nasana toy would in his arm. When you about him. Not I have got it. Me, I'm a double chino. What a kind of yaman? What a kind of yaman? What home you took out of Yassi? And your kind of minuti. Now, Quebec may use cars too. Eh, no, quite Mount Fanco. I'm not a papa nappy. When they told a hokofa. Kwana kofane tu. Sasa na ape. Na me kada na nchewo. Me am da wachi. What obi man? Want to be a mommy. The boy my dear my yenti ka se me ba kwa wo kwam see that why you there so what the car me papa. Me nwa kwa na nim sa wudi sam na abati mu. Woni abati mu nya wu obedi na bebo apampa so. Ana okwankomo aso. Wa koma papa ka na chese ka ne mfa no kwohwe. Hey, na sa na dia. Mu bia ma toka acho fa na bonya ba mi. Na nim sa wudi na opam papa adi no. No nkowu. Meboa. Aso obi a obusuam ya pe wakun wo ye ma motorbike na obi aja life am. If so automatically do be hwe kwa wo kokuru de abejensa abodi akese abeku kwa ma wona fofo aba ni abonsa 10,000 20,000 no wa hen so na da be wo ne ma me boa abebo tiri so wo se na abeku ne de na yesa fa koku papa na me wo go de kwa de me mblemu minni ne me se na me blemu o ma ni kura wu ama o omo si so bobra omo ntimi antoka kola te se wo na abetoka am omo si so ye ne ona abetoka am asuko no mate se wo papa Christmas and I for the Christmas and na chese na me papa omo fa aware no ho e de be ni jackpot en emfa lotto numbers we ani amo na me kofi ho akoto ho na me kwaba na so ye be ma na be ma tue wani ma dia me ni be ba wo be hu no sabu me mra so. What man? I'm not romantic. We will be okay. I say we not to make a crama ukuna on the tea. That oh, see that why I just want the car for me parent. Eh, fair. Me romantic. Yeah. Me nyatema. Me aboni performs her. Me romantic. Na Yesu Kristo no be wuji wi ase nyina nkwa na cross na da me kon. Cross na da me kon. Me say Roman father ma on. Romantic anya be twitwa sija so anu odi ada me boa. Asem be nya abotire. Wabota ma ma me kasa ntia na me bu fero na me se me kofi me kwakoto mi ni me se no mo so bete me nkan me me ebodan for ma na de wo ye wo bi sa romantic ha ye hwe romantic o de scenario yam sa ira ko hwe ni ye me kwa aba na me se me kwa ba wo ye be ma bu so bete me nkan me kwa ba ba tu fia na mba wo ye be ma kunku what ma
na ka be hu de be se ni be ne we say hu we just the secretary are you free kiki adro enya bro mam na lazy na bonye bowa no wasam na beke yakeka o yakeka ba pa biane mu adi no wo se fufuo na bidi na ate ko ya da mame ya santini bo na ne ha me kwa ya mame ya so yi ni nya abobbo so nya bo se de kanedi enya abanso de nka so yanko me fa me hu kura bi ni ko yi na wa mo enkasa sei mame e de ade Ay, you fitting a year. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. What's your brow? Let me add more now. What's your brow? Gabia. I think a Tuesday, member Anenka. Remember Beji, times come. What's having school fees? What I say to you, oh, but what about Betanako? Why a year can't himself when you all say, oh, and fa busu franka fa so anu nyina wo me wa wo ni friend me say memra o ni na fra wo ti dai oh man ka tro re first no ana ne ye what temra na ye woni law apanfo from anu ni ye new law ensifia bio so ba school fees so what ye nya charity home aha ye nte orphanage home ye nya nipa enkoton ye nya nipa nkwawe ya ye bi yakasa why be a chaso yakasa why be a twaso ya ye binti a chaso what you say na me work am are you serious? I'm not serious. I'm singing when I know kabro for chere me enya what post am what bro for to baby say me say my serious o to nyom me to da na ase jeso me dina price bi any matter this aso dem me bon so nko nti fasa ni anko the collection what potama shishu abugo bi ba te sell anya won why bibie me kro na aye That be onu na friend me no ka say ya memra nye say bi a me pen am dey ba although ye gigi school fees dey but o share me say Tuesday tina me wa ha nye say bi a children too fine come see me so kwa me say me appetite oh mommy are you serious? hey me de me seven ku betwa so me say pay free hako Minti ase because one na ka say memra me say pay free hako woni na frame ku phone bi so pay school fees so we man we ko Uni say, kwa. Can't see how far I'm going to say. But your ban wa catch say me ba. That's all I can't tell me seven can't. Ko. When you say for 2 years and phone so. You hold that you hold pass set. And when now you ask them, I see somebody anymore. I said, yeah, be a children's home of ya. Won the part when you a quiet time, good type, woman in ya. Where you ready school fees, you better say. That was some crown. Aden won pese be abaifo ya soma mo mo mechi e detire o ka se etiti nyanka wa won aha so children so be someone Watima you banwa Watima to say dance Tese wo de bi e futwom de mo nyina wonte Tese wunya ho me kakra buaso achi meboa na na mai aden na wo presa na de wo wa ya betongu mo na de wo e se di abroso Ai, abroso. Te sai papa bia sama so ro gina TV so. Na abroso. Ade. What ma? Ade. What you say wa we madam for kra hu de wo ka. Mama. Ye ka no kra me ka yenti. Ma me kan cho me ne mabusua o. Me mo ma embe sisika no enkonko ye kwara mo ne mabusua. Me ne mabusua me bo ho ban. Meje ho. What you say wa me no na kra hu de wo ye. We akra yi ko yokose me. Eti ki wo hia no ka me ho asema chewa. O kire mu abeka se me nipa bone me boa. Eti akra ko gina ne ho nya omobo. Hwan ya? Oni se. Oni wafa. Oni nana. Wa ye yi anka be hu busuafo mbesan la ya ko ne ho. Akojisika. Ebia me ne kunkura be frɛ no onfa ko no mpo. Me srɛ pa. Me no to won ye nte ne bone. Ye wo quiet and good time. Emma me bu mfu so hwe na wanom hunters na bo ani so a. Wa ho ko di ofufu ni. Aden no bi di se mu ni ye ka no kwacha na mpese be ka no kwacha. Children so. What my ye? Yakupɔ wonim de enti a ɔtɔ sika nhira firi soro ebedua wo ne kunu fie ha o onim ne enti o onim ne enti a what ma awura o ba so ɔhye no mfu ana me hye o me no ma ye ni problem me serew so ɔhwɛ no wɔtwitwa hunters no na bo wani so so afori kodu fufu mese mi mu me ka so wo de adwobro ye onya ne ntem adwobro wa
ya me pe ha wo peja mo ho a hwehwehwe no modua eya ya tetetete no maban mre mu nya bokọ sa wo mre mu nya mre kwa mre ayi wo mu na mre mu eten ye te ahodu o ye te makoma nkasa makokoko pa na sister ye enye izo enye beta kura say sister mu die den won amde ya hwere no mo ba no What ma me the good news na mo de ne kasa no kra na me pese metin good news ba na good sister good news bia na ete se kotere bi no wo se wane ayi tuntum no de fita ketua bi atuato last hour good news obeti manya visa na aka visa fee na aka ayi plane ticket sister enyo me kun ni bi sister what wo ye panyin sem se wa wale na to kun fie na bibia me ba ho ba bi se wa be ye se kura na nka efe sister di o ye ni wan si di kura to kura da mu fie mu den wo what ma me ba ho se me be gisika me be pehwe wo ho be ma bi na ba fie so person ba ware me sister me do nyame aka nyankopon ba kwan nyina som ne sister take away go sika kwa no me ni kun ye nya bi mamo wo be ye na ma me beba na anu panyin no e wo se oya wale use kwa ye panyin na ko so sika wale ansa na wa wale eti support wale sister ye nya vote sika kwa ye nya bi mamo mfansevo ye nya brio sister ye tema komo uni muntia boatma sister adana wo kasa bebrebe sa be ma no he's well to do o sister say bibia okay Oscar. Odine ho woni sika tie maji bibia mfiri ho me ba be ka kire o ye awurade das anya me ne da na se ye sister me say munye fix date na ni moni mu ya Oscar awurade na no ma ho kente bi ese 4000 me kwa akoto bi atwetwe style atwetwe ma wa mu ye sister awale we awurade ye be ye ne setete that's fight bana wale ni ntwam sister wale we me fa me ho setete tete se me a wo se me so de tete me bedwi me ho mana to moje me tie si for me ni me kuru ye tisi se kinken no bia hu se yes ya bo atma ne kuru ne ba ne ye ni edwi ye ho ma ba bi e betu bi obi ate ye nti no de mo amu sika na ya sika me ni me kuru ye be fa ye ho chese ye be fa ye ho ankasa ye si for mo obi be hu se yes ya bo atma ne kuru na si for ye de bete ya ye ho anim that's how kuru wasika na me kuru wasika sika ni sika hia de a wo se sika kasa wo se sika actually sika wara sister nkasa kwa mpeche hey what man sister I dare for you I dare your back anti the queen then me sika no na bia unse me no ekasa no na me ka kire be ma de enene mafuo unya adwuma unya usika ene ye kwa ha ene ye kwa ha ne ye kwa ha hweye unya sika apebi asie ene ne abrabo opebi no asie bi ene ya abrabo wote ne focus ade bi a opese wo ye Mbachonati sansa unpanyi mbremu an waduro no wote ne meka kire wo sana ye no eno ana mpese me so ti ase enye manisa same ye ba sambe na ne mekan emmo asambe ne ye ba ne mekan o si e bedi 30 minutes e ya try to so 5 hours ade so nkoma ama kan nkoma ama e kan ye sense ye kira de siedie ma fitika sa ye ne ade me dia me mpesa woni me ya dia me mpesa aso we dia mesro anya ni sen oni bibia ya me dem wo bibi ye wada ro ma me Same? Ni auti huni. Ye ka sa kwere ye ni so ade. Na me nim so betimi dia besi ye ni ma be ye nyambara sam sei e de a kire yen. Ni auti hu no. Ha? Be kwe. We na ati hu. Ye ka nyina ye no kore. Be kwe. Oba ne be ma wane di ni yongo so. The Bible say oba utini be ma wona utini Kristo wona ukuta fie ana ati wona oba na di 30 ma a kire wo ne ye Same Samle na shame ye 30 minutes ne pepe me ka kire say na time na ye kai time ben wona ye be ma na ade ne nam emre na ye hye ya ye den
Ujina ho defend no. Uku kromponi na abeswa. Same. Wo be mo. Dua no efifie mponi. E na hwene ye. Na mu be ye den be da akoa. Wo be mo. Dua no efifie mponi. Eti efifie ni tuntu ase. Wo tena ho amana gyenhini. Na den dan. Ha? Kawa no tum mami bunfu. Ebia na wuyi ano. Ti ni oba na ye na ye ofe. Sore kwai. Bekwen. Chia fire soko. Bekwen. Afidie no seniti ankwa neto eko. Bekwen. Na wodim se kura. Wabodam kura wodim baby agira mo abatan. Oda. Yo. Oyire na ni sade kura na ne nse no. Wonse no mo. Wonse no manim. Timi afaso. Timi hantan. Kan hantan na no se mele ka che na asese ochire edesiedie. Bekwen. O ya ye be makutobe. Ye me chira desiedie. Bekwen. O ye adwofuru. Wadwofo anasa we me o ye adwofo. Hwe o maame. Senia o te hwe body na o de te ho no. Na hwe me. Enso metimi control stia no. Mi control ma metiem na waboprim. O ka se owi na esan wonim na emeye fro be ma no. O ka se no ane se edura na dwonko na se o de bo. Be ma kire sei. Be ma e kire sei. Se o tia oba. Kiro ne se ni da so hoi tia oba. E mo trim se wo be kuno. Tibia so de ma se mo si ahihye no. Ka wa no tu na manfa be poma na ndinchi wa no. Manfa ndinchi wa. So ne odi ani e di yawi. Wuni ada sori kwai. So atwa afa so. E na ate na ade fedi. Ye de ye kira de siedie. Sori kwa. Be kwai. Boy. Okay. No pay the moon ha ti. Aja. Mene me yes here madam wase. Ade fefa mo ye ma ye mo daje munyama ye abra aja. Me obezie me ko yi trade me ko tia kakra me jibotu makuku mu like mo beboa ma ni nyina ye fe mo asade de me ye hye mo munyam but I think say mo so mo ba ma ni ye fe and then yentimi ntanse nkase o ye abusua na mo ye ware na mo ba ye nti no o se ye ba na ye be kase ye ni asode mo be ye da mo ase na mi sha mo nti no me ne me ye ba ya aseda ene be da mo asinya mi sha mo na onto super nya den emu so ma ware no so na yesu ye nyini ne me ye samu na insha bi o bi amuso mo di bi den adom ye nti no sisters no so yeah uche ni nua ba ata wensusu enidi na mbo afu pa obi ware na ba wona udidi sa nim ze mo bo amu no otu udidi sa but ya ni na ye aka amwa aka edi bia ni edi baby o kana me nemu nyina ye me ya bia no pekura me nya bia nka ma no se bi me se baby a wo se na me wo se bi wo de owo chatu so na wo che o metiaze but na hampa manka it's okay yeah so umme yankwa ni pacho ntim dase so obedidi no one should did you drink kwa no should yo obano yo abusia sede ahinkai ene ne yire ba ya no mo kan mo se adefefa ye be de kire wo mo ye wo mo aware ne bra bi di akiri ye twene yo ni gongongo no ena wo mo ene wo mo so mba be da yase nti o mama ne no yo ahinkai yeso ye da masepa si nipa ya dia wo sa yiye
sɛ wo so wahwɛ sɛ wɔ busuafoɔ ne yɛ nti no no anse yɛ baa ya yɛkɔ no saa dabi na motim asɛ brɛ asa ba mu nkyi sɛ mo baa bɛde ase mo ayɛ adeɛ ne mo adwempa na yɛde yɛsire nyame nhyira ɛde ma no sɛ nneɛma nyinaa bra maka mo abɔ nneɛma nyinaa bɛyɛ kama afefɛɛfɛ ɛde ama mo ɛno na yɛbɔ mpa yɛde sire nyame ɛde ɛma mo mo ayɛ adeɛ sɛ mo aba na mo aba bɛda yɛ nyinaa yɛase abɔ mu na deɛ me ɛyɛ m'ani gye mmoro so mase amoanim a wotie me ɛso mɛka akɔnyɛ so na mada mase amoanim aso ase paa mase pa papa yɛbɔ nyankopɔn wɔnhyira wo papa papa me sɛ wɔde me makɔ aba amu te sɛ nyame adom de radres wɔde me wura ne anti wɔde mebu sɛ papa yɛ bi sɛ bi nkɔ yo me nua we de nyɛ bɔne na nso nyɛ bɔkɔ saa sɛbi me ba ene wo ba ɛka bo mu yɛ awane ama yɛ nyinaa yɛ abusua bɛɛma abusua ɔba abusua ɛka bo mu a ɛyɛ abusua baako ne sɛnti bibi kɔ so na sɛ yɛanhwɛ ne yɛantena se ne yɛamfa ho adwene a na kyɛ sɛ yɛkora yɛni dɔ ɛde ma mo ne tintin ne ne tia nyinaa ne sɛ ɛyɛ wo baba mo ɔmo ware yɛ ɔmo kɔi baba maame yɛkɔ fie hɔ no mo a ɛnneɛma a wo ba ne yɛ no ɛnsɔ ani ohun ani mpe obi puna na hyew no akapono ahwem sɛ gban sɛ wo bɛsi sɛ wo bɛyɛ dɛn hwan na wo bisa na sɛm wɔn nam yɛ so hwim saa ne yɛde asɔre ne akɔyɛ baabi sabi yɛnyɛ ne saa mase aso dia me ba na de yɛ me a mo ka asɛm a me hwɛ sɛ ahwene ani bɔn a mani ato sɛn me ba onfa me nyɛ bini sabe o de apepa ne to don ma te kura onfa me nyɛ me de me onfa me nyɛ be me sam de bia mo kwa me de o ma mu wura ho me varanda mu no pam me o ti me nka se ma ba o di mirika ti me di ma gene o ma hu mirika ti o ase onya yize na me ka no me ntwa ntro me ba so da because me nya de na afiri mu varanda mu no pam ma me agya me o gya me enu wo futuo tanta gya me adai